Asante Chiefs Yura, ye ja Bonsu abre ye jai bibia bonus. ye je bibia bosate ne so mo so na mbidie Wamwa. nya hemfo amahene ne adikrofo ani abrepom na so betra ma kurom ohene so onim nyansa na odwene ma ho adwempa wo tiri na odwene ma ho a wodu kurom betu Galɑmsey Ohene nimunyansa. wonim nyansa ohene biala woje Galɑmsey atra so ya mahene woyɛ sabe sante bere pobia wonim nyansa mamba maka momo to magimi wonya sika wodi atoka ati na obi tu kuro mo to nsu obre na ohene bitim betena ho na sabe otuna ni asisi kadwa so na wakeka ne sabe ne nsam fon ne nsam fi nsam emfata na odi gu kotoko ohene hu fi na ehemfo abrempo akase amahina akase a wo konwa tumi ene niema ni peprade ne niema ekuta wo ene wakonwa no ho ankonam ya esoro waka ekuta wo sabe ohene no me ho na sa ohene te ho ne ehwe no na nkwanju a anusiri bia sabe no Galɑmsey asema ye kan ehemfo China ni sabe onim Ghana ha China ni sabe onim Adanse China ni onim Asante China ni onim Achem China ni onim Nzema China ni onim Mfante China ni enim Sirem empani force oho be hunu kromu na emani akire oho be hunu kromu a na mani na ayedai akire no na abontesu ni su benya wo a na fifia nipa yeah alishima mama mu nyina ha ade ache ba ku biem ade ache ne se na che nura de ka me fast da mo twede ampon kwame eja boss ro boss ase totoro Bonsu Nyankopon a otonso bo wia obo hu bo ham obo alo bo anom wadoma bo ya hwe nso ketrebo da bodwem moja die mo firi sane a na ye otwede ampon na dum ara kwa ene da so te ase enhyiranka Onyankopon din da na enhyira so nka ye nananom abosom ye nsamanfo so obo echidom kwayemwa hwe ye nso enema hinta enyinala esumasi dwa ahun boni ahun fi ede nama na dwodasuom esumu ade yemfa ye ni hunu na nso nam da nanom ada wurumanti omokonji ya de biara da osori pintin na ese de aseda be nanam omaye bi kronkron Tano nu osumiasa na obusumiasa nu nkwate mbedo sonso nu abrafo nuasa madoma boa ena oya de ye Kesse medaso konkon ho a sabi kafra ene menso meka bie adeshimama ahwefo medamu nyina ase na na Kesse ahwefo nyina nyame nhyira mo omo obi aho ban onye obi akoma so ade ma no ono wachichiri benkyereye na nanom ko obi amoa kobo no ho ban eduru de de na Tano jeme kronkron Tano na wudi akire no obusumiasa na osumiasa wana wa ma no ne akontuom de wope krata de wode no ho akoma aban akodi aduro Onyankopon moa no man nsanka ne krata na aban no nyina na duro de no ntum de ohia ware de ohia sade de ohia kontuo de ohia wode de ohia asetramu bibi odoma nkoma man nsanka de ohaw bi da no so etete no obi wa ma no ne odene ba ko obno ne be fa ne ba efire bibi memu de ko aba no ne ba no koduro one ne maame ya aka twema so de maame ka bibi wontie mesra sumdwe de ma sa abantre no ana abaya no ene ne maame nyinara ne papa fam nyinara nyame nko bia mo abedamo se wase nkyekiremu ne wo mu do Nyankopon na doma la kwa na se so adoma boa ye ene ekwasiada na enano nana bi akasa ohene Kesse bi akasa na ohene kasa okasa ye no ohene kro na mani agya ohene kro ba bi ofire panyin no na Onyankopon onhyira no papa na sade na Kesse wadawroma TV adawroma ya oya de Kesse kronkron Tano komfor meda no a ye kyerɛkyerɛ ye sua de mene maboafo madwumayefo da ne da mote enka no afa na mahunu sampa ye kyerɛkyerɛ no konkrofo asum ne mpanimfo no so o ma hyase etua na mo ebre bi atwa mu
ensem bi sisi na ne obetie na abofra bi ablante kwa bi sebe onim ne ho kura dware sebe onim kwa efa so twetwere yesen sebe kafrache onim po sebe ye nananom se debua mpo oni bi ye kase obi ni debua na chese nananom aka wasempa chese onim ni benkum nim ni fampo na wasori omaso a ye krom ha ye president ye ministers ye MPs ye hemfo ye mpanimfo obesina no na waye no se suso gunanim ase no wafa no ho adi akwa abeduru mpempenso yi ya enye papa eduru ba bi mpa ye behuna na ye man panyini abaya bi asori o ne na twemprade ende ne sabe odene bema abeto abontere abra entesa na sentesa mpa na chia obetie ne de MPB panyini bi ne de na ya beto oh ebile bi kura atwamu oman panyini bi ne sabe odo oba akunturu ho ya sabe ofro ne sa aponche ni nyina na se enam computer ne ma abenti ye yini tie firi so ene edina ni makosi obi ti so ya ofro obi akwa ewuramu a na ene akwa beduru ye mpanimfo ne ehemfo so ene ye mpanimfo aba ye ni nsade ye buya ho na nkampanimfo se panyine ne to sa ekomlante ediem panyine ne to sa yedai ekomlante ediem fa ebe tu trim ye se panyine ne to sa yedai ekomlante ediem ye ko amebi aba ebe ko amebi aba enu nti na nipa doso ebi wu ne bi aka ne bi ba ne bi ko ne bi ba ebi fro ne bi sane akowie ba bia oman na dana butu ene yankwara ya ba yankwara bone yampanimfo so aba sabe preduasa sabe kafrache empanyin bone ena akwala betena aba fontentan YouTube Instagram Facebook enna sefo na akaka mentimi mu bodine no a atani nkwa na sabe asam na ba na nka sabe kafrache enye blo ni trabe ne kentampo asam na bo na nka wo se no thank you asam na ba ena sabe bibie na nka okrama hoyi kana ni nso ade na nka nya bolga dwom asam na ba na ma bema ayedin asam na ba ena ma bema ayekom na nka wo se no hwan eno thank you senka obitimi kasa na sabe abewie kotoko hene so asante hene so na ade akura nya ya enya tai se ohene bi mpo ya sabe kafrache enya ni tipane ne yonko ohene bi mpo a na odna be so ohene na otomane na otwa no na okasa na okansem mfata enso wiase empanyin se ahemfu kiniye ebi de dabi achi sa wo pe sa wo mpe sa wo tesai sa wo ntesai ye na bibire mu ha ohene bie ne wa ne yonko ne tipan ne asante hene ohene kro no a obeka sampo onim se enya ne yonko no na enso nim bibi akowia ba se ohene bi wo hompo asabi wo mu no ho ohene bi wo hompo asabi kafrache watotoro ho ase na mpanimfo se sa wo do ho hye kraman a otafre wano ahemfo kiniye ebi de dabi achi ense grati pentipen ense ya grati pentipen nanso ohene ketua bi no asore ya sa wo hene no sempo oba asante memu ha abrempon ani aman hene ye wo asante memu ha mpo no ebe se duo wotwe ana duo so ne akire no sa wo hene no obekasa no mpo ohene mu ba akompo enye ne tipen no enye na fe no ne tumi na konwa no mu duro te se ohene bi te se ofeso hene
ohene bi tse dwabe hene ohene bi te se sebia mu sebia nyaado sebi kafrache asiminya hene ene himfa kese akese a ewo ye man mu ya sa wo hene nimpo sebi na kukodrusem ene ne tumi ene ne keseye ene sebi ne muduru a eye sa wo hene nimpo obekasa no enye ne yonko mpo eno no enso obekasa etia asante hene na we nyina anye fe enye tai enye hi enye bufuo se sebi mpanimfo se kapanyine to sa ekomlante hinim emlante diem na woni bibi yesi panyine esuso kam na momo nyadai ontuaka panyine onsokam na ontuaka na obi kaza abewe ya obi ntiase ene na amafo ayetie obi tie ni saa na wokasa obube o ebe no ntiase na Kesse TV de yetumla ni akere usie panyine suso kam na ontuaka asem si abusuam na asem ba eduru dia na panyine abusuam panyine ono aso asem nim asem pa atwa mfa mame meji bibia na mahwe bibia na metuaka panyine akwaje asem na nim gase anka eba entokwa anka eba ohaw ne ekukuru ase anka eba abusuam nim no na ohene panyine no abusuam nim no ayedai wakosom no aka akoma atoyem abufuo na ede eba abusuam nim nyina dia nim gase eba no na panyine no ayedai waje ni nyina atai na mo wi a wafre na abusuam nyina na ode atu anim ode tu anim a panyine osokam no ntuaka na wache ekane de amabusuam nyina na obi atua enam se abusuam panyine oda abusuam no onkoba no odi bawa de mumpo na mudidi amebe ne biedi no ne kapra ba ne takunya dai enkom nanso one gina ma asem na no ye dai edwoye na ye de akoto ba bia ye dai eda te panyine ososokam na emomo nya dai ontuaka na Kesse TV na guso ohwe na wo ya de Kesse na me ne mo hia ene anwumifan awia kobo anwumre yi mesraw answer na me nua subscribe share comment fama unua fadi konkonsa ubedi konkonsa me aka ho asema ma no aye tenten amakokura mo chechu abada ache de fadi konkonsa se so petetesem abakosem amamre amane sunsumo hintasem afutusem anansesem anwensem abakosem ene kwaya abefa so a obeba obra afutusem papa bia ba bia no abenya no TV bia so yesa na Kesse TV ya obeti na oya de Kesse kronkron Tano komfor me de bama wa wankasa obedan tententem efise okitebo no kotresedin na onsa honam na ansa na mebeka sa asamu ya mani abrei ya me ne san chekere bayi wo hene bia sole a wakasa na asamo kasa ya na kire san chekere a meyi se atona dwuno pa na me da ase na mom yankoi na ahwefo me sremo momfa maso emfeme ni nkotie na momfa mani krotwa wisi na monkohwe na sabe pepeni na ka wasi figa ni sose yenkohwe ene ya hemfo mukasa ye mumira ose obi a wode besi bia no mecha dom aden ede na aba asante hina bre yewra se ye ja borso abre ye jai bibia bono ye je bibia bosate ne so musulo mbididie wamwa nya hemfo amahene ne adikrofo ani abrepom omo na edidie That's anso ye jai abo sante hine so right. wada maka so mo jai abo no so a ase na what already say obi etu Galɑmsey sante ne te ho ye tu Galɑmsey wa bra betu yi an ye yi an na sante ne kasa e jamons Nana, ye jamons na fa me kwa ade na kwa nana se ye jai sante ma abo sante hine so na aman hene ne adikrofo edidi ani abrepofo edidi ana o maka o manu atum na aduane na ye o mafrum menti no o magyae ani anwune man ho ahemfo na nwune o ye nwune man ho ye nwune man ho na se wadwire dure man ho a man po hene ye ka odwo o hene o man hene ye odwire ni man ho na man po hene nyame isra mam so ma na man po hene nyame isra yasi aban krata o kata abasa me ni aban ni hwe mi hia hwe mfam what is man po hene to go da
Ah? Tinase Galɑmsey no ayetu no. Ebi ko. Anya aban bia na eye bia hu. Aban na enya aban sase. Timo no amoye nsase wurafo no. That's right. That's all better ma kurom. Ohene so onim nyansa. Na odwene. Na odwene ma ho. Adwempa wo tiri. Na odwene ma ho a. Wodu kurom betu Galɑmsey. Ohene nim nyansa. Wonim nyansa. Saman bohena. Omiye ntu Galɑmsey. Aba. Basa aban krata na eja. Na ndio ma bohena nya ba krata reko. Ana wa krata reko. Aban hwan. Aban bay aban hwan. Busa. No. Ene de ye ni abre. Sanu ade ehuna. Ene de ye ni abre. Sanu ane atia ene de ye ti. Na me kam ohini bi ate. Galɑmsey fo. Ahemfo Galɑmsey. Yase Galɑmsey wo ayi. What say? Aban fi what say? Jubilee House. Aha ahemfo. Muna mo support ohini. Muna mo support Galɑmsey. Asante ahemfo na support. I saw no support here. Asante ahemfo. Ohini piala kuro to Galɑmsey na support here. Na ba bohini wa support. To me. Wo muntimi mfa nhye Me aban se. O fa ya ban. Wo do furu pa no wo sisie ene wo nyam brasem na wo de ye. Ahemfo no. Yes. Aman henefo. Aman hene. Adikrofo, abreponfo, obi etu Galɑmsey wo kurom bia. Mo ye do furu. Wo ye do furu pe. Na wo nwine ma ho. Wo ye mamoni. Ohini piala oje Galɑmsey etra so ya mahene wo ye sabe sante bre pobia wonim nyansa mama maka moment o magimi wonye sika wodi atokati na obi tu kuro mo to nsu obre wo hene ani se Asemo okan mu oduro. mese obia wo mese me to sabio wo hene bi oba cha yu se tu Galɑmsey ni kuro na ba hye no aba hye aba ma hye oba hye oba ka che ura me bu say him for saban hye sante hene asase ne dia wan interest for you no oba o ka say de no oba bu sa sante hene se na we na ba No, omunya baby out here no omunya bibi free mu nti no mo. Aba. Wanye bukura se ban contract. Yaman hemfo. Wa hini benya contract. Ahemfo pure contract. Wo Galɑmsey dum. Oh wow. Ahemfo bi ye fuso. Ya no ye didie, ya nwini ye ma ho. Ye nwina satema ho. This kakro ba ma oni contract o ba ma nti. Na wo man ye bo na ati. No ni aje go wo sika che o man nti no ni aje nana abarika pa yabaka Ahemfo no contract me himfo contract more na asadia mama hinati na me mama na nati asese ene me manku bio o ma euro se tutu nkubio me manku efri na de ko fi ne due ya menemo kasai me manku akon me ko wo na ya Ahenenana Hene bejina ho ye bo mena e ma wo me no de ho ade me ana be ni bibia me bakoma na mumbuza sa me ene duam no kasai madi 85 years 11 day problem nyai Ghana batumi Ghana abahaba tumi ziyakada ka Ghana batoy ade yayi kamenya Ghana ni ho be go kusle yes sir Ghana batoy ne yayi na mama matra ho sika fia manyanti mudi sade ne name wa form e masada minim so akɔhwɛ awie wokɔhwɛ ye me nze ampala wobɛkasa na wa ya de Kesse medical kasa asemi na sebe obi di ne nsam fun bi a
Yes, Asante Hene. I don't know Asante Hene on Kabi. Sante no way. On Asante Hene dia. And a dear bay. No nipa cross can and sabin and some phone. Nimpany forcing friendly massem. No a fun weddy. And then I be boo baby say. Penny sabe. Ne to san. A com lantidium. Se penny ko canto qua. And you want a com lantian a a comano. Ya Santi memoir. Ya wa mahina hold mahina. Akasia. Na behwe na atwaboa bi na akogina ho na akasa de tia Asante Hene yan hunu ohene bi omahene bi oblimpo bi odikro bi sempo obema nipa na hunu ni gina bere na omena hunu se sabia nya ado a obu ablante yira okontokopere nu ne ehwe no na sabi wa kansem fon na ode agusika dwa ho fi na ote wona fa no hodi Asante Hene timanhia ne yetu Galɑmsey ewo sabia nya ado a mnanso no ho a nese ye kan Galɑmsey asemo a na anoma bi abegina ho ai Asante Hene ka ho onim hu bi no akasa onim tete onim de wanhunu de wansua bibi ya amana tete na sabi tete na tete amana mafo nya bia pempam na nka wo se no hwan edi a wo bompo a wo piri wachi edi a wo bompo a wo bobrim edi a wo bompo a wo twe wani hwe benkum no wa hwe nifa edi a wo bompo a na mpo aprana ekasa na tete amana mafo nya bia pempam na nka wo nana wo hene mo hene wo panyini bi olumpo obo a nka wo suro enso sabia nya ado a ene edi asanteman esikadwa kotoko hene edi ayetwa pia esinipa no ena sabi ensam fo ensam fi ensam kankan ensam fata ensam proye ensam a sabi ne nana bi kura ewo no wantimi anso ho dai so betima kan no aka ne we just seconds of an hwadi enka ne no a nanso nyi obi na ebibie ye odine nam ko adwama nso aya nto nyi obi na ebibie o nyi obi na ebibie nyawa nyo na ebibie ade efiri soro bete bayira homam no ena ama bayira ma akese nyi obi na ebibie o na tete na tete ama na mafo nya bia pempam anka wo ne hwan ukrom hene no mpo wo ne hwan ya bisa ne nka bibi nkyerɛw ya nya manyosem na Kesse TV me gina ho edema asanteman ewiaseman Ghana man nyina efese meye kotoko hene komfor na Kesse TV egina ho edema amamre amane sunsuma intasem ekwa befa so abobobla yensem yenobi yentabie enya tribalism asem enya we ne yese asem na emom ewiase de esese de to no wanfa nto wa efrito ade ne tifiri me no na odomanko bo ade obolbolo bo ade no obo ade nyinara na ade biala ode akandifo etoto ano ade bia wo de kowie ade bia wo de kopem efiri se ye firi baako ene akomienu ansa ne akomiensa ansa ne akowie apem untime mfiri baako no akase waha ene na chia na tra na ne bibia sanka na butu na hwiase ohene na kasa sabukotie na ohene bitim betena ho na sabi otu nani asisika dwa so no akeka ne sabi ne nsam fon ne nsam fi ensam emfata no de gu kotoko hene hu fi na ehemfo abrempo akase amahina akase a wo konwa tumi ene niema nye beprade ene niema ekuta wo ene wakonwa no ho ankonam ya esoro waka ekuta wo sabi ohene no me ho na sa ohene te ho ne ehwe no na nkwadwo a anusiri bia sabi no no bia bekeka sabi
ne nsam fon ne nsam fi ne nsam tantai sebe ka flache asem na ba amemba be ma yekom na nka ne tete wono a ke be pa wachiri nwoma pa a kyerewo ama ohunu wiase wachiri nwoma wohunu wachida ke be pa wachiri nwoma pa de a kyerewo sei na ohunu pse panyini ba obeso no bagim akogye na bontere obi sora na akotena Facebook Instagram YouTube na sefo na wakasa e de tia sante yene no fa no wadi na sabi nipa na otia abrochira hemfo no mo nko ho nipa na tia abrochira hemfo gan e hemfo nya abrochira no mudi akwane aba sabi wo so twi turu mu a enye nipa le beko ho enye nipa le te ho na wono onye nipa na ote ho fa no wadi ya mani mu aye ya nsana da blaka na sabi mpanimfo se pampan twetwere da ho ya twetwere panyine nesi wanwane a emofra didi agoro se pampan twetwere da ho nesi ya twetwere panyine nesi wanwane a emofra didi agoro onim pampan twere yetuo me ka sempa tumlam kyeresie efise odomankuma ena di adom na dom me nsam ne mama mele ne mama ne ho enkyerɛkyerɛ me yanyina la mankosua mfiri baabi kronkron Tano no mabusum nya sa ne nsam amfo adawro banti awro bo na tia na dwobo akasa o kyerɛ me o kɔme moa no kansam tumasum no kyerɛ me kwa me mfa so ene sabi atetesem metwa ka 1000 years asema asi akyerɛw you can't believe it undidi da na nso so no ewo mimu na nanu madawro mafiri sɛ onyankopɔn bo wiase no obo ahonhom no na ahonhom ka ho onyame bo wiase na ne ahonhom ne ka ho enam enti wiase ade nyina emfiti ase ekɔ wie honhom so enti na bosom betuma ka watetesem ya kampanyinsem ya ka wasem na asem ti fi sɛ onyankopɔn ebo wiase no one na honhom ene bo wiase ne akasa basa de afa no adi Galɑmsey asema ye kan ehemfo China ni sabe onim Ghana ha China ni sabe onim adanse China ni onim Asante China ni onim Achem China ni onim Nzema China ni onim Mfante China ni enim Sirem empani force oho be hunu kromu na emani akire oho be hunu kromu a na mani na ayedai akire no na abonte su ni su benya wo a na fifia nipa China ni efiri no krom ye hemfo na wurawura mu ani agege o musika ni ye Galɑmsey abra sebe opemso okra ni mu ho maachi ni agege blogu no so no obi abeka sebe nsamfo anam radio abuo TV abuo internet abuo abe fontentan kasafoni ne niam ahodo abuo nti wakasa no da tie sekedwa ne ehemfoto ne ehwe no na twabua bi anoma bi bia bi humle bi na wogina no wakasa tie sekedwa afa no hwadi obi anse na da blaka obi anse hu obi anka ne hwe the burden obi nya kwanya pampan twetwe da ho na chigire panyine ne so wanwane a panifo di emofra didi agoro pampan twere eyetuo empanimfo se etuo mu osum etuo emu osum ena na obi flavors nana ohu ongongo pa o na hu pa o na nim de na nyankopon amwade na wadwene kuta wone de eche ni pampempem efi se wo ka asem bi ana yesua de na wo kyerɛkyerɛ wo ka asem bia na akofa asem bia bebre nim so wura fi na nso asem kro na wasa akofa aba we kyerɛ tumi nyankopɔn de ama woni nyansa onyankopɔn de ama wo bla yawo me pa cho me da ase nipa o makasa achem nyina me da mase fi se no kre madoma kyɛ de nyame de ma me no usua me a woboa wo behwe fam pampan twiri etuo panifo si tuo mu osum ti se de tuo twere ho na se obi kofa tuo de kyerɛ panyine se ya panyine be ka jo ay jaja ina tuo mu osum jaja fa tuo twere me so na wiase ehu obo se panyine tiatem enkwala na ewo ho no mu se panyine tiatem mu na ade we na me ba obi kofa kyerɛ me papa so
ade ono bi ko fa kire me nana bi so na me nana atiatia mu no edi ehu akwara na onye dai onko ho pampantwere no ya twetwe panyin no wai dai watiatiam ti akwara hu se ne papa tiam ono po ne papa mpa bibi tu no be fe ne papa na beje no ne papa ye dai atiatiam enti ade nda obosi akwara no dabi ade wei ti edi hunahuna akwara na se ade kire panyin so ne panyin na antiatiam anye bibi anye action bia na ogina ho din a obonse da ho obonse akwala na kofa na o presse no ubehu a bia abobahyimu a ten na akodi ewu tempering force pampantwere se twere da ho ya twetwere panyine na se panyine anwane a emofra de on didi agro na ni nyina agina sai oto na wo panyine bi na obi abeka sa etia no obi di nsamfon ekere no na wo abofra na ablantia na ababa na wo ho no seso e ka eyo du ma me dwuma na wo hwe no a o ma me bo ba wiase no sabe wo no mfa so be na wo so na mfa so be na wo so na watena ho na asukọ no mabi obedi du ma me atem o papa atem na wasa atene nsa wo papa so na wo gina na hwe no wa ntima anya bibi a wa ma papa bregu wa ma me bregu sa na asem na asetie na sabaya de baye nwanwa se obrempon ya wo sum sikadwa na obi kasa tie sikadwa obi kan samfu de gu sikadwa so wo hene twotwopo bi e kasa tie sikadwa na wo obrempon wo hene kase ya wo se wo na ase se wo na nabi na koye na nabi na ye sesei na de be wo na na koye ko de asantema na wo bleso de na wo ye ya asembisa na moto na mo hwe enti ne akola bi asori a no okasa tie sikadwa no okasa tie asantehene no okasa de tie abrempofo no afa ne ho adi efese obi kokan ye no ya nka hwe ankere no ya ansena da blaka enti dipa bekoso ako e Christosum ba memu a enkremosom so ba e muslimin ya muslim e de ba epipi memu hai e Christopher e preachi e di sabe nya wo sai entafo atem didi omo kasatiem etia muslim eson pa e Christopher di atema e hwa na nkremofo sole ye ene omo no omo sa wo de speaker be so na kasatiem a obeba o speaker ni ase ugina ho ni ase no yanyampa ni atwon so sekai yanyankura ebekum omo yes aye em nkremofo ni bire no ene won se Christo ni bi kasatie kremoni biem me kabutwi pa ya gasa obi nkoko ntokwa na momo bi jimi a mane hu so jimi obi kan samfu a mane hu so kan samfu obi di mfani ma asem a mane hu so di mfani ma asem so obi taba na na dwene anya adwuma bonitiri mu ma na dwene no na nimla no ho so yentokwa asem o ye kasa nyansem Christopher do mani si muslim fo so di atemu a ene Christo ni be no ho so kasa tie nkramosom da enso bla bi atwabum ya begina ho a omutimi di atemu a ena nkrabofo ena sabe kafla ma ahoro boto ahoro sofu biblia bi atwamu nsam fu a na omkeka wei kremoni ohoro do to a efa ho bai wei fa Kristo sum ho bai wei nya mesom ne sei enso hwe ogu nkrabosum ho fi nkrabofo ye word ma omani breye ena omutimi preach biem te momo hemfo no a modidi asante ne na ase a moya abrempo ne adehye kronkron a eban hene no let's say wotena ho emiegu sikadwa ho fi a ene ne wakonwa wudie no me hunu so mfaso ene wo henkura wo ye kan pi de kirewo e kan sempa na de a kirewo efese ansa na sikadwa be sikadwa asante be ya asante oman be ya oman no asante man e ya oman o enye kuro e ya oman ansa na asante man be ya asante man no wahini wei kofa ha wahini wei enam ha wahini wei enam ha yene ede ho to ho yene aye pran bi ekuyai yene asabi yesi animro so yene aye kokon wahini wei wahini fo no nyina keka ye hubom ye kokon a edi nkunim de odini nyansa ba de odini breba de odini kukodro samba de odini tumi ba de odini nyansa ede ba no nyina ka hubom unity ene ma asantema ya asantema na sa wona nanum ye wei na sa wo aba na wo so antima anya bibi na wato am ye de usikadwa etoto fobo a bepa achew kafra mesreka enya bibi ala mesreka o eni dim
na wakonwa wudie no sebe obeboae obeye bi toa na nanom de no so ana se odie sebe sika na abepeye nsase na abepeto die e ma wade na abewale ye akokrokosem na abedie wantima ni wo sebe akokrokosem nyame mo wate minim se nkyerɛkyerɛ me ye nyina no ehemfu no ene minim hemfu be makoma be se enwotwe ena me nkyerɛkyerɛ ahemfu akase o ene tamachi a ya flemi a tamachi a ye bɔ mabaso na abaso bɔ ne emayi o na emom o ya de na obi hye nkunan a eboa ma hunu de wo ye ya ohine bi flem ohin kese pa asenana on kyerɛkyerɛ a wo kyerɛkyerɛ no wadwene mu bie na we kyerɛ sɛ nananom na yiw na on kyerɛkyerɛ no mempo mede ya de sua ebata makonwa ho wahene no muto wo se me kyerɛkyerɛ no wode yɛ ode ya de sua sa yɛ dɛ ebata na konwa ho enema bi wo mpo a na onimu a enkyerɛkyerɛ no na aboa na ma ohunu niema bi so ma na konwa no okron akonwa ni dia konwa ni ani amane yete se wo ye nyame nhyira nana sabe kafra nana me modi we mentimi modi wo radio so ana tv so ema mansa antoka na me dawase ene wo nhyira ene wo numa asem anana o ka le kire me timi sra nana se mu ko asetena so a mo nsole na wo nana no be ye bi e bla so se wo so wo ye bi de dai e de toa so se the Ghana national anthem o say yen ara ya assassini e ya bo de ma ye moja ye nana no hwe kutugu asase so de ma ye aduro me no no se o say dai ye bi de toa so e ho ne ansem ye be de kora nti se wa ntima nye bi dia na ba wiase be ye dai wo nana no be ye bi na wo so dia na wo ye mesrɛ mo emlante ama ba wiase munzusu enkasa ntia mpanimfo mumuade momfede ade me nana no hemfo mesrɛ mo enyema sebe enyema nimka enye sebe me bekasa atia monim enye sebe betoto masefi se munyina munti wohene bia wo man mu Ghana mam ha biara wohene bia munti na meti ba bie enya asante manko nemom ekwaya the star no me papa hemfo no binom mo fa so amoye no nukura nyankopon animi wa wonim se sebe ade a wo ye ne nye wa nim se sebe enya oyonko ne sikadwa nanso so enam politics aba ye na modum akowura amanyosem nti ene sika bia monya nti ofi se sebe o kyekira na won so aye nyame nhyira me sremo nyame ma mo ntiase na yemfa odo kroye enkabomu enyina ye nyina enkabom na ensono agunani emfantini asantini ayigwani flaflani achimni abruni enso bronko na so ndokronko ye nyina ye ganafo na yenkabom ne yenkonko anim na asomdwemla de me boaye edamase bye bye.